pii ene koso ewo enkofo aman so yɛde mu asɛm nyinaa ɛbɛbrɛw na wahunu sɛdeɛ ensɛm no esi ekro hyɛne so chan nso so ekoso ɛwɔ Algeria EPL no ekoso Spanish La Liga ene El Clasico game so baso ɛbɛkɔ Bundesliga num ne akɔ Serie A num ne ahwɛ French Ligue 1 so nsɛm a ɛwɔ hɔ anɔpa yi yɛde ɛbrɛwɔ nana kwabena kɛse na otemenka anɔpa yi kanema mpani John Dramani Mahama wɔno na NDC amanyɔko no ɛsa hwɛ anim sɛ ɔmana di anim sɛ ɔsahene wɔno na ɛkasa yi sɛ ɔmanfo bɛkae na ɔmo ahyɛ no nso a owura ala no kwadwo kyerɛmaten na wɔyɛ ɔman so afɔ hɔ adwadie na afenso firi dwuma ho nsɛm so no wɔde ne krataa kɔ adane a ɔkɔpɛ ɔmampani adi ɛno da nkyɛne nso a kyerɛ sɛ Dr. Owusu afiri yakoto so de ne deɛ to aso adane a ɔkɔpɛ ɔmampani adi na no ka ne mampani John Dramani Mahama kyerɛ sɛ yee we die wafom kwan yi o we die wamonyo enyenyenyenye kyerɛ sɛ na ade no modi ka sɛ na wie wɔburu sɛ nim guase eba no ɛna mo hada yɛ bɔkɔ sɛ han yɛkɔpɔ mampani adi wɔboa o ɛnyɛ mampani bia na ɔmkɔpɛ adie adwuma no ankɔ yie adwuma no anwe ne se ayɛ gasrega yerekete pɔgɔ adwuma no anyɛ yie wɔho ɛno ntia na ɔmu dwane no na nka obi a wayɛ wadwuma yie paa ne ade a sɛnka wotera hɔ akɛno ano no na nka wayɛ adwuma so na abɛfo ntentafidie no so yɛ fa so edi nkɔmɔ Twitter yi bia no wɔtwetee na wɔtwete no wɔkyerɛ sɛ weidie no kore nyame anim nie empo ɛbere no kora yɛ brebɔne saa bere wo yɛ amadwiri nneɛma nyinaa gu awie sɛ gyare kɔ afasuo no a Ghana ni bia ɛkasa no ɛna wo pɛ adwaneɛ nti na wo so kɔpɛ mampani adi na ɛnyɛ sɛ bia ɔmampani adwuma no ana ɔmokɔ paayɛ adeɛ no na wadwira gu nneɛma na ɔmahu ahyehyɛ ɛno nti na ɔmatu anamɔ saa no a ɔmode ɛkɔ ɔmanimu no wɔyɛ nsɛm a kane mampani John Dramani Mahama wɔde ma nsɛmtwerɛfo yɛkɔ yɛnim ɛwɔ nsɛm from Dr. Richmond Atuahene wɔno na edi nkɔmɔ yi akyerɛ Sompa kaseɛ bra na Ghana fapem dwumadie Libya boga etie gwamu nsɛm pii ana wɔde atudwa debt exchange program dwumadie aban no de aba ɛhwɛ sɛ kwan pɔ bɛfa so atenetene ne sikasɛm ani adea na no ɔde nsɛm atudwa no kyerɛ sɛ ai ɛyɛ asɛm o no no de wɔno wɔka kyerɛ sɛ wɔyɛ obi a wonim de ɛwɔ sikasɛm mu na asɛm a wɔka no wɔse wɔmfa bibia nsie Ghana fo pempɛn wɔsene pɛn wɔsene pɛn ɛkyerɛ sɛ wanka deɛ wɔ hɔ ankyerɛ Ghana fo na kyerɛ sɛ ɛnɛma hadwen effectively Ghana has defaulted in domestic debt. Now default to default to external debt. External debt you can see into Chianco for and then say your friend default there. We never say who are bankrupt. I see any sense we will be can debt as you know and your friend who can debt research and credit. Or canoa would that and open source now the only bit time say answer over cost active anymore. Answer over your debt you know. Yamma said you can any woman in a drinking and said, because I don't apart from here, can't say yes, not empire economy, open teaching, a better from teaching. Every day, one day we see a bit of the cat said you may use both to the cat. I asked them to see there. We never say you don't teach at them to see with content. Oma will be a president and June, July, here, but it is funny in here. Me, I'm waiting. I knew that one of the conditions was that we have to restructure the debt. Yes, sir. Money and Titamanka, we are drinking home. Yes, Senka, you pay and in the food. You don't get to look for fabric for more money, but lawyer on the finance for your lawyer and your lawyer behind the finance. My name can't happen. So, much shall I get research? I must know about making me actually I'm all behind because I didn't have an opinion. Can say, you're in Timmy and Jordan 80% in our open and Sanka. We didn't even say, or bet go push not because when you're 18 in our cafe, one to me, one side, that is all manner effectively bank Ghana bank completely bank and I will be any media because only media will need the or turn out the amount will need the stick about this rubber. And finance we are quite of 3 billion, which is 2.2 SDR. Near the other social and Kakra. Said they are debating a common. And she said, many open a simple answer there. Sekoba Juada, na young friends and Shafi, na your sister, on also cut a mean to be a moon coming in there. And you know, man, deja, me can't deja, many a country brook, na country no brook, a buruku and brook, a bubu. Dr. Richmond Atuahene and a yatin Kane. And Ra, me I am me Yahudu P. Ewo or Maimua. Ebra na wo sefie na wo ye wa de hu ya ne se kanea no abonani
na bere born ani no esan bai kakra na esan etiko ye check kakra nsa na eba na no na empanifo de krata ba bonten afa sa asem no ene de esi ye no eho omo asem omo ka nyina e kire se nyame ne no kurani na omo nka bi nsem se saa de no betimi aba na emom no omo etumi ahoɔden ne krata ne mfidie ne nneɛma omo de ye adwuma no baabi ya kire se eben takwa na eja tomu na ebra eja etomu omo nnwuma no mu ade bi saa no na kire se aka baabi a ene nam so ma woto nsa kra efre goldfields ya ewotakwa se omfa omtenda nombra no mebo om se be ya ombetimi adum eja ya ato voltage line no ya ben takwa honom no empanifo ebo amane se enye bo apaye se enura no na saa niema no betimi asie na nso so no saa bra no me nsɛmtwerɛfo edi nkomo no arehemu ni nkranhyɛ sɛm ho de man nsɛmtwerɛfo ene se bra woto nsa frɛ tender ya ewotakwa goldfields honom se omra mebo om no nimuanimu no a na omutum nsa edim ni ka ba ya terese bibia ekoso boko ede ema womo ne sa yento mo srese mfom so no ha bia no a ede aba no omomfa enche womo na ewoso ba bia ama ne ma pi wo hono mo a eho ekanti no mo sre Ghana fo ahodo bibire se de ede aba bia no ewo sa nkane na nrada etikoye no omfa enche womo eda so won kane ne emu nsansam no a di ofre Peter Ade asante mantamu dumja adwumakonum na yabo edi awurai na ɔwode nsam ɛma nsamtwerɛfo na wɔyɛ kasamafo de ma dumja adwumakono ɛwɔ asante mantam hasei owura Ade nsam ɔde ma nsamtwerɛfo ɛne sɛ wɔsrɛ Ghanafo sɛ yɛnhwɛ na yɛmfa nneɛma ngu akwam yie paa yɛntoto yɛ nneɛma yie yɛnan a yɛtutuo no yɛntoto ne yie ɛfiri sɛ ɛpɛbrɛ a yɛwɔ mu no egya no yɛ na no ɔde ne paa adeɛ ketewa bi a woyɛ bia no sɛ wɔnhwɛ yie gya no betimi agye wo nsam ɛbɛwie akyire no nwuma wobɛka nwuma wobɛto ayɛ sɛ mehunu yanka saa bere so mehunu yanka no na kyerɛ sɛ aka akyire asɛ japadeɛ na enema pii a wode wo mogya wo kra ne wo sunsum preɛ no bohu sɛ na ahwere ɛdekɔ nti ahodaso ene bɛm obia na ne ho so na obia mo na japadeɛ ho ban egya ya wode di dwuma no hwɛniye na anye wo nsam nra no yensa ka around 8:44 na yensa yenya distress call no sɛ egya atɔ hɔ na yɛbɔ modern call hɔ yɛduru hɔ na egya no so nti na ɛwɔ sɛ yɛfrɛ yɛnuanom bi mo mbɛkan ho na yɛtumi edum gya no nti ɛno na ɛno anwumɛ na yɛdum gya no na yɛdum no wie no shop baako a wɔn de ɛyam mɛko egya no ɛka no carpentry shops bɛɛ mmiɛnsa egya no ɛka no ɛna efie 3 bedroom bi nso wɔ no egya 2 bedrooms ni nti yɛtumi edum no sɛ na medi kankan no na obia empra obia nso anhwɛ ne nkwa ɛwɔ egya no yɛde aso tutu fam no yɛnyane nteɛ sɛ egya no start free maame bi tɔn gari ne beans ɛwɔ hɔ deɛ friend go bɛyɛ a ɔtɔn bi ɛwɔ shops no baako anim na ɔnoa beans no ɔde beans no si gya so a ɔnoa ɛna ogya hɔ kɔɔɛ nti ɛno na ɛtrɛ ɛkɔhyɛ shops no ɛna ɛhyɛ efie no nso partially nti hɔ na yɛhwehwɛ mu kakra yɛayɛ ɛkyerɛ sɛ egya no menua yɛ no kɔrɛ saa mmere yɛ hamatan no ɔpɛ no gyina mu dendenden a biribiara nsuo a ɛwɔ biribiara mu awe nti wode gya adi dwuma na woanya ahwɛ yie kakra bi ɛkɔ sɔɔ adeɛ mu a na ɛhye kɔ ɛhye no nso because biribiara yɛ dry nti woanhwɛ yie a within the shortest possible time bɛbɛtumi ayɛ gya kɛseɛ nti deɛ ɛtu amanfoɔfo efutuo kakra yɛde ma amanfoɔ no sɛ wɔrɛ wode gya adi dwuma a woyɛ ahwɛ yie da biara yɛka sɛ wodua aduane a gyina ho ɛno aduane no wie egya edi dwuma no dum no koraa na sɛ wɔfiri hɔ ɛnora maame no gyina ho ɛhwɛ edua aduane no wie edum gya no a nka ankɔfa oyene wei amba nti ɛbɛtɔ ɔmanfoɔfo sɛ wɔn nyɛ ahwɛ yie wɔn de gya edi dwuma bi a wɔn nyɛ ahwɛ yie na ankɔfa asɛm bia ambe ni okay as at 10:43 na edum gya no koraa wei ɛyɛ nsɛm wana ɛyɛ awerɛhosɛm yɛsi yɛ ɛwɔ sofolai yɛ akyerɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ ɛna di offer Peter Ade ɛde nsɛm ma Sompa kaseɛ owura Abraham Amaleba wɔne a wɔde ntenteman ɛwɔ NDC amanyɔkunum baako ɛno no wɔsan ɛyɛ mmeranimni ɛna wɔse mpanin sɛ duadua mu odua a ɛwɔ de si na battery so ɛne san wɔtetetete wɔnam na ɔtie wɔnam na ɔkenkan wɔnam na ɔhwɛ sɛ yɛmba yɛwɔ faase ne anuanom a wɔwɔ kyea na senior high school a video bi ba abɔnten na nsɛm akɛseɛ wɔka ɛde kyerɛ mampanin na adodankɔ akufo ado no ɛna wɔse adenti na yɛde soboɔ no ɛbɔ nkɔdaa no nko a na Ghana Education Service so mpanifo
sabi omaba omo na mu a omada ya fa na esi wo mo so wo kere se wosobo bi pa edibo wo bi a Ghana Education Service omo ene wo se bo omo sobo pa sobo ya kere se emu otu efiri se de niema esi keka kɔ no ya transidin ayenya hwe na wiase wo transidin yesa nya hwe wa hwe da bo se ye hwe no so no ebia na wo su nim hwe enya hwe o ja no nya hwe ja no bo se wo mpana ba na wo de wo cha di agro no asɛ no. It is not a crime to insult the president, and I'm not the one who said this. My senior aide Kuma said this at the time when somebody was arrested for insulting the late Professor Mills. So that has become a principle in this country, and the law backs it. So once it's not an insult, once it's not a crime to insult the president, the GS in trying to stamp out indiscipline by using these 8 students should have been mindful of that. If you look at the punishment, that punishment is meant to destroy. It is not meant to correct. It is not repressive. It's like saying, let's throw them out to the wolves, and the wolves will chew them. And I think that a good education system is not supposed to do that. Good education system is supposed to correct, punish, and correct. This punishment is punitive. It doesn't talk about the corrective aspect. And I think that is where the education authorities have erred. And I have linked it already with the failure of the stakeholders to ensure that our education system improves upon the lives of the learners. If a learner goes wrong, what we expect the education system to do is to punish, but in that punishment, you have opportunity to correct. Opani ya yetene nkan yefeno amaleba wo obi a wodi tintiman ewo NDC amanyokonu ye pa na wo san ye emranimni yeda so wo NDC amanyokonu edimu nipa pi na atwo wonti se franka kura di bere nya obetimi akura amane matimi akoso e de ama wo mo opani ba ko ye wura NS kwaku kobia na wo obi a UK maimu na odi ne juma wo ye Ghana ni na asema wode ma Sompa kase ene se wono no ba na wo ba no nyame ya adom no otimi fa mu free kopa no kokura franka no na mso mane ba ye o mampani a enkai bo didi so no de ba wo se de edi kan bo so bia efie bia no sika be ko ho ebie mu nso na otwe no bia obatua obi aka sanka ya di buro nya bia na otwe no twem obi ho papa no bo hie obi a na obi a no aye fitai oh ka account na su da eni ma bebre na feipa no mahunu se NDC amanyoko no botaye aniswade hunu tirimupo ene da yesonti ya papaje ede party ni ba ye no wono NS say nyame ya adono batere kunwa no so a my god my goodness odada wa wie kura na wotu kwa akopede wa abrochire na wotu mienu matua woka he bibia ye boko ade bia wa abrochire bia no ebi wa ha na we de twa ticket say me ko UK akodi pa debi opani na semni mediato makoma so se menam NDC so na ma building new Ghana sene be ya Ghana ni ba bia ebenya hoto atra ni kuruma ye adwuma na we receive salary ahomeka every week bia na bosomi bia nso so a me make sure say efie bia mu ebenya salary eno ye friend family support intino abai no tax income ya jeje no eni ska bebra omu wasting no ye be stop ni nyina na ya che ama efie bia mu anya bi na obi anya hoto e wo my Ghana mu intimi wani so ade hunu bebra epese me de ba abonten na Ghana etimi fa ne ntim papa fa me ne obi ani program senia da bia na meka na asumdie hene mahama waye ne de e wo se ode ni nyansa etai ye inchonachi na yetimi epeja Ghana si ho wakọ parliament for so many years ena wohwemu nso from 1992 no Ghana for mpanimfo a omukọ parliament no omo a na omo sa ate eba na omo ba die so no omo ba ese ye hunu improvement bia me no me support to asumdie hene but baby aduro no obetimi dia konwa na ato ho na wama obi foforo afa na ya hwe improvement a ebetima ya dai aba Ghana ye hia nyina ne se ebenya asumdie na ye ni beje ye yankasa ya asase so NS kobia ana yetene nka fe yenko emfimfiri mantamuan otwadi ampo nyankopon bo soro bo asase na obi a wodi ehia no afe na mate ase ampa yanuanom dawbofo nsamtwerofo ya ewo mfimfiri mantam no on ho kafo no omo wo enkabom ku sade oba process adwuma nu a powa wo hoi police wife association no we journalist wife association jowa omo na ekase na omo kire se sade nsamtwerofo ewo mfimfiri mantam ema wale aforo wo mo no omo dwene ho ba bia omo nte ase se bone be no maye nsamtwerofo ewo mfimfiri mantam o se dia o ene sen se musio mmo anase bia wo na bebo musio na ko ware nsamtweroni a
ene asase so obaye wani nye da kopim se obewuo ene sen woni wukuru samtro ni ti hodidi botansa krenenenene hello pk yasi accident bi asi so for like bese ko se sia na ko report ma kan ho no aho ne nsa wona ekro no ebia mo nso ebia wore ne da hwa na dwo hore mi tirei ebia sa wo be ya ba wo kwa ho kaka na peso ye na ye o be me na ekro yi na afa ni t-shirt kakra no da gu ne kwa ho krenenenenene wona ekro no bo hu na gise cha no pa no wa kono nyina wo feelings nyina na te akọ ti wa sia obi no na fura kakra feelings nkwa na ta ho sa no eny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 e upe ukunu na di nkomo a unhu no obefra was me kwa assignment ene yesi MPB aba hanti me ni na chi ekese obeye report ya obeba fia nwumre no so a obechi aba ne no wasimi sisi ena obeba ne kakra so wasima ha kese awia so mba ye de enije ba kokura eni o masetena mo ba yem empra so na obefa no so a bo na yire kwa ne yanya tama ma na empra wose bi won man kola ya woni wo ma wokra no ebi won ma besa na otwe na asemasi hu nkoda ida gisa phone so ne edido na mpa ne yeto ye den chebe ho ne ye haye no ye haye den single room no ye haye den no money abre pa na camera no ma 100 de bia wache no kon wetwa camera ni wura fi so be kwa ne yire ho ama ne yire ani agye ama nso ne gye so na ebua wo mu asetran mu upe omo ahuhu omo de bia wo kwa assignment enti omo ka de atensem for say won be demonstration e de tia wo mo ene gya kwa no meja wo mo a wo meja wo mo papa na wo de yentie ye nuanom ma say de omo se ka asem no a ewiase obi a wo de hia no se bia we free adwuma ba so no wote ho no ne wo be bon komo mo asere mo di odon komo no wonye na nani da ne phone so saa wonya koka bibia no no be ma ne bu ba be fo yesa na emwa yesa na oba no nso obetimi afa wensemi si bia ono nso be hu se e bia me kofo obi fofura ono nso be ma mani age ni nyina no e wo se mema no mu hu no mu jai saa ne demonstration dey say ni before higher find the obe friend no number busy call waiting onya time ma no obe so late night oba time na ya friend wa ha me ko funny for ha me ko story wa ha affect like ni krano me ji won so say wari a say ya ne be ya na say e be tsa ko so no say ma jinjin point ama aware no me chin chen na ya say me ji won say ya wari na say ya ne be ko de ni je be na me nya say ha yo so onya time onya da je ma me bi ni kra na dia me nya mo akra mensanka no ibina mihia mu akra mensanka no be frena o sanka no ofisa ne phone kata go se we yako kaka no mia like or second WhatsApp messages I say if you message this way you memo and say dia on open the phone lens and the laptop no me ama mo dating journalist so stressful ha no we dem oni ni di nkomo na no bi afren asem say si no jan no ye no ntempa no ko yenje ebi cry o sometimes so ni nyambia intimacy no within the time no me na ko aba na so ojai na e de okobanza na relationship no we nyinji wom ti we eye nuanom sentwerofo empranom ene won ho kanfo ye won femfiri mantamu na kumasefo ni sunyanfo nso so moso sen sentwerofo adwuman ya wu na yentie nuanom sentwerofo no bisa de osika asem no so edify. They have a cause to complain. Ejuma ye no etuwache di mam sense ejuma le etuwache di ma ye. Nti ejuma ye die no untimi ntena faako eye. Eba ne se bibi esi obebi a ese se afoforo ehunu a eye wo a ye sentre ni na abako abakopa na wama obi atigye. Nti ye no ma wo mu complain se wo mu re TV a na dedi kan se mo amu na kopa stories ne ba ya wo mu eje TV so wo mu ni aje no eye ne a wo mu tie radio ni e kan radio so nsam no mu fi etie yenia de kofa emo mu su etibie eninti possibly bia nia wo mo ka so mo ye kire no it is like telling us to say omu ejai on be jai TV hwe on be jai radio intiensu ntina wo mo nchen enso wo mo ni da so je mo so be hwe TV no mo ni so da so je mo so wo mo be tie radio bia enye na ejuma na ye no aso wo mo fu echi dom no mo so implement na etimi eye ede ball mine no yo mo ken so ma be ye kire ni nia interestingly o ye kire na wo ma be ye no eye ni ye de trophy na ko ko ye kire na be ka mo asem nti wo
nye ne ama be kan wa asɛm a wɔn yɛ de akyerɛ ma nti yɛ bɔ mpa yɛ sɛ ɛbrɛ bi a yɛbɛnya akɔnya no yɛbɛtumi ɛne wɔn atena fie yɛdi ɛho nkɔmɔ ani adeɛ nti nye de yɛ nyinaa yɛpɛ ɛno no ne nyɛ sɛ ɛkɛn sɛ fie bi a ne nsa wɔ mu nkyɛn na ɔkɔ kyerɛ fɔm sɛ yɛbɛtumi toko sɛ they should also use that as a chaos and a tea ne de bia no mo nfa nkɔ abɔnten but ne bia wukunu kɔ no wɔ ba bisɛmsɛ sɔre no ɔde baa no wɔn ma nso hwɛ bi. Hey, ani ayire o abusua wo yɛ nsɛm ofiri mfimfiri mantam no ɛba yɛn so behu de ɛbɛyɛ wɔ Kumase ha ne Borɔne ne na hafo mantam no mu ɔyi abusua ɛna kakra ni August bosom da na tɔso nkron afrase no mu ɛna ahensɛm mu ɛne mentem ho ase bi ɛsɔre ɛwɔ asotwe yɛ no ɛwɔ adwoso municipal wɔ Asante mantam ha sei yɛnua bɛma Eric Asare Murphy ɛne de saa asɛm no maneɛ ɛbrɛyɛ nkakra nkonkoma berebre asɛm no kopie mu ɛwɔ manhyia efikasie mu amɔdɛfo ɛtena asɛm sei watoatoa adwen ama bibia akɔ kama ama kyerɛ sɛ wɔde nsɛm ato ba ahema nim sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔhwɛ no mmoaboa wɔm ho sɛbɛyɛ ɔmasimi asan ba ɔmanim biom na ɔba ahema yɛ wɔwɔ adwoso asotwe ne nsɛmtwerɛfoɔ eti nkɔmmɔ ɛbrɛ na namo kasa wie achi yɛkusie kɔ otumfoɔ hɔ baayɛ no bɛrima no a na nanadwoso hene di ne sii soɔ no baayɛ no wɔma ɛkeka nsɛm bebree sɛ wɔmɔ mpene bɛrima no a na wɔ sɛ mede ne si akonnwa soɔ nti wɔma yɛ dede ama wɔmɔ ne me abaa bɛyɛ ntɔkwa nsɛm bebree ɛwɔ ha ba me deɛ nam sɛ sɛ otumfoɔ asɛm a ɔkaa yɛ no nti no mentumi to otumfoɔ ano ɛntwe fam nti deɛ ɔkaa yɛ na ɛwɔ sɛ mehwɛ so na meyɛ nti ɛnɛ ɛna mafrɛ wɔ sɛ kwame a mede no akyerɛ abusua mede no akyerɛ abusua wie afei na meyi no de ama nkonnwasofoɔ no mɛfiri hɔ kɔ no ɛkyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛayɛ baako bɛhunu kwame a yɛn nyinaa bɛfa so a yɛde bɛkɔ nanadwoso hene hɔ a ɛde so ayɛ akyerɛ no yɛne ayɛ nananom ne kɔɔ hɔ a wɔn kɔkɔ wo wɔn gu hɔ ɛfi biara ne ho yɛ mede hyia kronkronkronkronkron ɛno akyi abusua pani nana yaw nkansa nso ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛkyɛ saa asɛm yi sesi a wɔde akyerɛ abusua yi deɛ aka sɛ yɛde bɛkɔ nkonnwasofoɔ no nso hɔ ɛfiri nuo so a na afei na to ɔman no ansa na afei akɔdwo so ma ɔman no abɔ yɛkyi dɔm ne akɔ akɔsae titimu biara nim sɛ ntitimu wɔ mu a kamde otumfoɔ ntankɛse agu no so nanso ntitimu nim ɛno nti deɛ ɔka yɛ kronkronkronkronkronkron ɔmfiri baabiaa ɔsɛ kwame no ɔyɛ de hye kan papamu biara nim wɔyɛ de hye kronkronkronkron so ɔnyɛ de hye kronkron ka me abusua panin no ka mbɛkyare nkyɛ no paa mene hunu sɛ nipa no ɔde ne ba no ɔnyɛ de hye nso we deɛ wɔyɛ de hye kan adwo so yɔn osi hene ma yɛn esi yɛ hene deɛ akɔkyerɛ no deɛ ne deɛ ɔbɛka ne sɛ ɛbere sɛ ɔmra mbi so ankyerɛ me na ɔso ɔnye ntumu a sɛ baabi foforɔ wɔ hɔ afei bɔɔlo bɔ Ghana Premier League matches ne bi ɛbɛba so nɛ na busua deɛ wɔ mu nie Kalela United ne Aduana Stars ɛna bɛbɔ nɔmiɛnsa pɛpɛɛpɛ Hasselhoff ɛne Samatex ɛna bɛbɔ Nsuatreman ɛne Legon Cities ɛna bɛbɔ na nyame yɛ adom ɛkyena Accra Lions ne Brekum Chelsea ɛna ɛbɛbɔ na afei nso bibia ne Gold Stars ne Krobia Kumasi Asante Kotoko ɛna bɛbɔ ntia na mo ahyɛ ne nso na deɛ tie ne sɛ Ken Pfizer ɛne Tamale City ɛna afei nso Kotoku Royal ɛne Olympics 3 p.m. ɛna game no ɛbɛba so table no sei na esi ɛteɛ Aduana di kan with 24 Kotokoto Sumie no 20 Hasselhoff Toso miensa 20 Bechem United Toso 9 with 20 Sanso na Bibiani Gosa Toso enum with 19 Accra Lions Toso ensia with 19 Tamale City Toso ensong with 18 Sanso na Media Mawasemenua Toso nwotwe with 17 Dreams FC Toso enkono with 16 Sanso na Brekum Chelsea Toso edu with 16 point Chano ekoso ewo Algeria na no games no ebi ekoso na enenso so ebi ebeba so abusua de tie ne se results a ekoso eno an Ivory Coast 0 Senegal 1 DR Congo 0 Uganda Joseph Chaya oman no 0 sanso so na Ethiopia and Mozambique 0-0 na ene nyame ya adom a no 9 Morocco ni Sudan and after so 7 p.m. Ghana and Madagascar ana ebebo chena nyame ya adom a Mali ne Angola sanso na Cameroon and Congo ana ebebo ntia na mo asene so afei
yɛnkɔ amanɔne ne yɛhwɛ sɛdeɛ EPL no games no bi esi ɛkɔyɛ na yɛmfa emu nsɛm ɛmmerɛ yɛkɔ almighty EPL no mu ne yɛhwɛ results ahodoɔ yɛ a ɛkɔ so ɛnurada na ɛnya sɛm ketewa korakora busua na emu ayɛ dene hwan na ɛhyɛ hwan na ɛwie hwan na ɛdi nkonim ɛne adeɛ sei na ɛde ɛkorɔ EPL games no sei na ɛnɛ nyame yɛ adom a ɛbɛba so ansa na ɛnɛ deɛ no kora bɛba so no ɛno ana games no bi adi kan atwa adi agu Brentford 2 Bournemouth 0 Everton 1 Southampton 2 Brighton 3 Liverpool 0 Nottingham Forest 2 Leicester City Daniel Amate team no 0 Manchester United 2 Man City 1 na nura na nyasem keto akra United fo achi City fo agya wo ma ehye me yia papa enka nura United fo akra se be se du a enka yen nwanwa United 2 City 1 na Marcus Rashford ne Bruno Fernandes ene puso ntane me no edema Manchester United boboko no ena afenso Jack Grealish etebako Etema Man City Bobokun Wolves 1 West Ham United 0 and then yami aduma Chelsea the Blues the Pensioners Abidjan Brew yane Crystal Palace Jordan Ayew team exactly 2 p.m. and a game no Airbus Newcastle United and Kofei were form brutal only Fulham so form pa and at 2 p.m. na game no Airbus Tottenham Hotspur and Arsenal the Gunners and then the Tuba Tobasa Arsenal and Tottenham and Paya Ebedwa 4:30 and a game no Airbus so one table no Arsenal the Gunners did with 44 City tossum you know with 39 Manchester United tossum you with 38 Newcastle United tossum and 9 with 35 Tottenham Hotspur tossum and with 33 Fulham United tossum with 31 Brighton and Hove Albion tossum with 30 Brentford tossum with 29 Liverpool tossum and Crow with 28 Chelsea the Blues the Pensioner tossum 2 with 25 and after Aston Villa tossum 2 back with 25 Sana ehun sam is it a La Liga games no because Girona 2 Sevilla 1 Osasuna 1 Mallorca 0 Real Sociedad 3 Athletic Club 1 omo sa game no Athletic Club edi red card no machine so ne game no be baso Getafe and Espanyol ne bebo Cadiz ne Elche and afen so Cadiz ne Elche game no yame adoma kina and baso Ameria ne Atletico Madrid bebo ne on table no say ne City Barcelona di kan with 41 Real Madrid tossum you know with 38 Real Sociedad tossum you with 35 Villarreal tossum 9 with 28 Real Betis tossum enum with 24 AT Madrid tossum sia with 27 Osasuna tossum and Song with 27 Athletic Club tossum with 26 Rayo Vallecano tossum and Kuno with 26 Mallorca tossum edu with 22 Girona tossum edu bako with 21 na top scorers no say the City Robert Lewandowski Barcelona was 13 goals Jeluso tossum mienu was 9 goals Borja Iglesias was tossum miensa with 8 goals Igo Aspas tossum 9 with 8 goals also na Karim Benzema was tossum with 8 goals also na Vedat Moriki was also tossum with 8 goals sana honsam esi etie na me ya adomo and the games no be ebeba so almighty Serie A yenko Serie A Sassuolo on Lazio and ebeba Torino no Spezia Udinese ni Bologna and ebeba Atalanta ni Salernitana Associazione Sportiva di Roma e try friend AS Roma on Fiorentina and ebeba Empoli and Sampdoria and ebeba and no games ni because so Inter Milan 1 Verona 0 Sassuolo Lecce 2 AC Milan 2 Sassuolo Cremonese almost 2 ama Monza Bomo Eka miensa so na nanu ade because so Napoli 5 Juventus 1 I want some and on one table no saying the City Napoli did with 47 points AC Milan tossum you know with 37 so Inter Milan tosso and 9 with 37 Sasuna SS Lazio tosso a number with 31 Atlanta tosso sia with 31 Association Sportive de Roma trying to friend AS Roma amo tosso so with 31 Luton is tossing with 25 Fiorentina tosso with 23 Torino tosso do with 23 Monza tosso a tobacco with 21 points and hun seven esi etie afeyan colleague 1 League 1 matches ne bi so Lyon 1 Sasuna Strasbourg Abrantia Felix Alexander Jikuni team no omo pile Lyon achi ekamienu Emma Leon atimu baako na nyame yadoma Toros ne Brest ne bebo Sasuna LOC and Troyes and bebo exactly 12 p.m. and I came no baso Angias and Clermont-Foot and bebo Reims ne Nice ne bebo Montpellier ne Nantes ne bebo Monaco ne Ajax ne bebo Reims ne Paris Saint-Germain and bebo Ntiana Moacha no so table no say City Paris Saint-Germain did with 47 Lens tossum you know with 44 Marseille tossum yensa with 42 Reims tosso and 9 with 34 Monaco tosso number 34 Lorient tosso and with 32
LOSC Tosso and Song with 31. Leon the Tosso and Watri with 25. Common for Tosso and Crow with 24. Nis Tosso do with 24. Sansana Rams Tosso Dubako with 24. Top scorers in the same city. Mbappe Tosso. One of the kind with 13. Sanso Anna Taram Morphy Tosso Mieno with 12 goals. Sansona Alexander Lacazette etoso miensa ono so 11. Neymar the Stanton Jr. One so etoso 9 with 11. Fora Balogun otoso with 10 goals. Sansona Jonathan David one also etoso with 10 goals. Ho ensem enontiana moase no so pa ede amayen yingira so anopai na yemfa ensem no ensi ewo ahasei anopai yemfa aseda ema PK wone nana yawo and after so Christian and abusuafo na boa yen what yen ka 93.1 FM and what 98.9 ra asante ya boa Benedict ene yen samufo pani and abusuafo nyina ase mo amutie yen Facebook and YouTube fie mo monten so ka mu ba bia no and amu nyina mo ase yen nuanom centers bebre nso and amu asepa yi mu free mu a enye ye sabre de fache dwumadie no na eba wakwema no pai rocking so ebe boa yen nana kwabena kese na woni medin hyemu ene anopai ada se amwache 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu na